Mesew sɛ wobɛka my Ghana Media TV channel yi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a news update bia na wɔso wo nsa bɛka ne sɛ mu nti no bɔ mmɔden sɛ wobɛmia subscribe button no so na wabɛka yɛn ho. Na adehyema ma ɔhempɔn yi a wɔhwɛ ne edin a yɛde frɛ no yɛ Nana Boadi Ampoanim Abodade a wɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔno na ɔyɛ Krontihene ɛwɔ Akyem Asoum. Na akora sɛ wobɛkae ne yie a wabere yɛkɔ akɔto aba afe mpino ne aduonu ɛnan mu no ɔba abɔntene de nsɛm ahodoɔ de bɛto dwa no wɔkyerɛ mu sɛ Nana Akufo-Addo ne MPP aba nyame no nokorɛni ɔmo di Ghanafoɔ ehwiammɔ papapapa ne saa yɔ so nti no ɛho hia sɛ Ghanafoɔ bɛto aba de ama nipa wotu frankaa de ma MPP amanyɔkuo no a na ɛno ɛyɛ Ghana man panyin abɛdikyiri Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia. Na Nana Boadi to dwa ekyire mu sɛ ɔno de ogidi ye sɛ Ghanafoɔ kɔto aba de ɛma Owura John Dramani Mahama ɛbɛboa ma Ghana atimi nso afa ne ntoma pa de afira ampa Ghanafoɔ kɔ abatoɔ so no ɔmkɔto aba de ma Owura John Dramani Mahama ne saa yɔ so nti no ɛsɛmtwerɛfoɔ saa akɔ akora hɔ biom ne no kɔdwetwe nkɔmmɔ abatoɔ no akyi no ɛna ɔde to dwa ekyire mu sɛ ɔbɛda ɔbɔ ade ase sɛ ne Ghanafoɔ etie na futu a ɔmakɔto aba de ama Owura John Dramani Mahama na ogidi sɛ Owura John Dramani Mahama ba ɔba no ɔbɛboa ma Ghana akɔ n'anim. Na akora nkasa mu no ɔkyerɛ mu sɛ ɔbɔ nyame mpaeɛ paa sɛ yɛnya mampanyini bi a ɔte sɛ Nana Akufo-Addo biem ɛsiane sɛ ɔgyiri sɛ Nana Akufo-Addo baayɛ no obedi Ghanafoɔ hwammɔ papapapa ogyiri sɛ na asabio asɛ ɔpanyin no ahomasoɔ ne suban bi ɛwɔ ne mu a na kyerɛ sɛ ɛnsɔ ani ɛno nti no wɔsɛ twɛda mpo Nyankopɔn sɛ ma wɔmfa mampanyini bi a ɔte sɛ Nana Akufo-Addo mfa ndom ɔma yi ebiem owie yɛ na wɔsɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ Operation Recover All Loot ora no wɔso ɔmo so yiri ɔmo no mbɔ adwumaden sɛdeɛ bɛyɛ onipa biara Ghana yɛtaku yɛsempo ɛkaprɛ akɔhyɛ ne kotokue mu no yɛbɛtumi nso agye ne de asiesie ɔman no emu mamema wontie sɛdeɛ nkitahodie no asibi ɛkɔɔyɛ. Overall, we thank God that the good Lord about to give the mantle, to President Mahama. As it is in Luke chapter 10, verse 29, Ghana has been stripped naked. Mother Ghana is bleeding. The robbers have stolen. They have stolen all the goodies. So a good Samaritan has come to rescue her and put her in a good, healthy, and happy situation. And also recover the loot that the robbers took. It was quite clear, but people just didn't realize it. And some of us are happy that his reign is over. A lot of the chiefs are happy. A good friend of mine who is also a chief told me once that let's see if he will come around and instruct chiefs to wake up to greet him. It's not a good legacy. He could have done more. He had so much revenue. He had so much he could have done for this country. And so we pray we don't get another Akufo-Addo to be president of Ghana. Overall, we thank God that the good Lord has given the mantle, about to give to President Mahama. We all know how tedious, how investigations can become compromised, how bureaucracy can set in, and if you give it to Yoko and Shraj and the police, it may not have the same level of seriousness that we intend it does. And so, yes, it must be an institutionalized task force that will see that the agenda is achieved. We cannot allow that, people will go on as it was before. I'll tell you, it is not just for this party, it is not just for this term. It should be something that should carry on into the future.
And so if we have an institution like ORA, it will at least send the right signal to the wrong people who think they can come and just enrich themselves. It is a duty to Ghanaians. So I beg him and his team, they should find ways to regulate it and make sure that if even for nothing at all, they can give the cases to the police for criminal prosecution, but they can also initiate civil prosecutions against these same people. I hear there's been more than 400 complaints already. So that means, yes, there's every need for them. The police are there, the BNI are there, Yuko and the rest are there. How come with their inception we get so many cases? And this is a mark that Ghana wants to change.